abusua enesoso aye nyankopon epe ema me ne wa hia wo Adom TV a na me daase se wo de afidi na to abehweme me siso no na ye wonwum bia etato na nwum no em se lipako yo na me we afini din kakra se debi ebeye ama atamfo afere so ya branch na siso a wo hihye ya wa hihye se debi ebeye ampani ampa debi eyi wo ya baba na siso a wo hihye ya wa hihye fi class 1 ko so be school pon na debi eyi so na de dodo na ka se sa asem no ya jaika je se ndaso asa e ba ne asetire mu ya wadie mu esikape mu a ndaso asa na so ndaso ho me nua ba ma ne me nua ba ene daso ha ye onema miensa edimu abrabomu gidie wodo ne ndaso ebi so wodo na edimu ba me de me fo se ndaso ene edimu onipa yese se wonya nwi die wonim nya abenya batore bia hwe obenkum no nifa tore bia hwe se de abenya wahunu dada se abrabo na ai den emanipa bebere ya paba awade a yekwa enye yie edwuma be kwa mfa so ma edwetre ne yedie empo yetwa yeka bosome a na otwe na asa empo woni ene won boko satafre no se no kura bia ni obi anumu ama empo ndaso asa nanso nipa wote ase die me se mema ndaso nsa ndaso eye poma bia ekura osunsumu ya epede eni ho ma na ba ho hope sane efe no hope ndaso se ndaso de Kenya gidie se onipa woni ndaso se wawu anisa ntine de me kira wo se de atete pansma kodu bia no se de aye bia no nyendaso na pa kade ni suahu na betimi de bubra na ska ne ken debi ebeyi mame ka sem bi ewa bakwasem mu nkira wo ye fa twa konkron a obi se David na oyo komafo okuje oman na okoku ni bi esan bae na wo bae no na kura a oja ho ya hye kura na asedwerebe na yire ne ma ya wiawom enti David wa metohwe japade bi ani ho na ekere se osui na onyenda so na ohye ne ho nkran warade mu se papa yi woni a awia me na menti wom me sabe ka woni e na twere konkon kire me se oti wom e ma ne nsa e ka de ohwe nyinara woni awia se so bi wia wo yire ya na awia wo ne je owia wo ma na awia wo daachi e na wo hye ofi a wo hye ho bambo e na mekan wani je no ebia aparo aho bambo e paro na empo wani je de enkoyi enye hwe sinkete na penda so se de atie bia na wo mu izu be firi mu enchenche wo na afa na mpanin kan ye enchenche wo na afa na wogitu mu sa abrabo ayebuyi ayafo ne sane esumreba e no wiaso ba no hia ba no pa na bwanwumre na sa de ya obi de ba no wo so de beba de yan se obepe nyansa nya akade ne nyamesuro eni empoti mu papa na waka nsempa fa abrabo ho nyese wo kan nsempa na wotefa ko nyese bia father de bi empa boyo na empa bo akire na adwuma ho se de obo wo no ko adwuma na nsia enti pebibi ye kapre kwa na de sia se de tie bia be yi emenda so mparo na no me sha brante wo se masa momra so de muti yo ye de atoba ha abrabom enda so na asa men kabida nyendaso endaso emen konimdie endaso hye nkuran endaso ma kuduro endaso ena David nya ya otimi eti nkrofo owi ane ma ena yere ehye na kura koje ne nyama nyinara se me kan se Bible na wo kan da bi se de tetete no sa na tenne ne dan kwa ba enti de abada no enya wo so na bejai wate na meka no ne asida no nya wo so na bejai tete nyina na endaso tore bi abrabo ma ye den ba ndaso na me ye pegya ye ho ndaso na ye kenya ye ho ndaso na menya kuduro tu ana muntuo bi bedu sempempenso we ndaso ohia papa medika ka chose ne ma yensa na ehia nipa gidie wodone ndaso na de yem esimu ma me pa ye ndaso wo ndaso a wo gidie wo ndaso a wo ade nyina na wo ye ndaso a wotimi kansempa na wo mu wudi hia wo bre na wo ka ye enye yi o wano kasa ebem onipa wano kasa na ebem adwena wodwena wotimu pomu ebem timupo bia befa bia ebem baba ye bo yenye nkonya efiri baabi ya no kasa e ka ne timu ana adwena adwene na ebem ma ye tifi na da ekoi odofo yi achia empenisi na muye awai
eno chese beto form se de etie bia se de etie bia wo ndaso na opa kade na open ye sefata yo a se de etie bia dan kwa mabetra ho adane wachi akase mabunkam nioma so abedum pempen so we na wanya asama kada acha echirima se meme hyase no na me kam de acha ka obeka se papa we ni me de ehu papa ba me de ndaso na nante ye na ade chi amekire ne me famu ana so de mabedu samri mempa ba wate wade atete a mempa ba adwuma na woni bia mempa ba yade bi na yara mempa ba empo bi de asama to so na akoda afiasa mempa ba enchenche ewo nafe se de atie bia no mempa ba nkansam mo na wotimu da na mom se de a wo mu bia na kansampa na ensampa na be kenya wo amemfra mapa dware wo na ebie kwa ma wo ensampa bie kwan atete apansam menka kase atete apansam na enso megina no agina kono amana yeye enye na enso minim se kwambu wa metimi afa so amana yeye kansampa kan ya wo kan ho enka na tra keke mebre enye yeye yasa debre bi wo kan tra pesa na ba no o kan no apa no yeye ye bre enso se de tie bia ye benya no yeye ama ye dinkunim atosin na so de tie bia betimi ahye na ma atoba ha so de tie bia no me hye me ho den na empo madimu kenye ena ka me kan Isaiah homa no 40 Isaiah 40 akirao o se nempo o mamaburu nya hoodne ne yankokura so tumi kan nya abansa aboa kode sansem ne se o kan se de atibia menya tabansa aboa kode mahuri atra ne hye me so ya na wahwe ne ma siw kwan no so no titini aya adwene a wodwene ne kasa a woka ene e kwasidi de ma wo obu ho abomfia o media beba me frame in ko school da o media me nkrani anam ya kani media me Ghana ni sansem na woka ne ehya wo so ntimi mu nkam de siw kwan no so ka kire ho se me yo mama me yo benten me sua mehunu na metime bu nkam nyoma so na hye ho nkuran na trase na sinkete na kasenda so wo ho mo bia wonyan we die ebeyi wate wonyan we ne se ebeyi jesu na wusu no na pa me no kase wasore enwinwi ye me fa hini o be bia be fa no nyame be kire nyenda so na nya gidi wo mu se kwan bia so no ye se abo ni dua na otwedi ampon na pepa no ho fa ne se wo ni dua obenyi obi opa ho se wo kan sempa gu timu a efu wano a mempa ba odofo na se ma me de se empa ba na nyenda so na so wie nkunimdie wate onyame nhira wo onyame kan ho na onhye wo gidie ma na nda so onhye mu na ndi mu na se de tie bia no bia mbeto ne no bedu kira sese no na wafiri ho ebia bada na wo de so nam kwan so ebia sida na wo so de nam kwan so se de tie bia no obebu nkam so akwa ni wate onyame nhira wo wo kira so ye behia edin yam giso ya ni tekotego na Nkuranhyensem na wo hwe wa Adom TV koso na hwe na be nhira ama woni onyame entina